Dumesia eye kuro baako wɔ ɔfen so na nanam twankonya nsase so ɛwɔ asantemantam ha na nansan ɛna yehunu yɛ ɛwɔ social media so sɛ nkurɔfokuo bi asɔre a ɔnom ɛbɔ soboɔ sɛ wɔn nsase a wɔdɔ didi soɔ no sɛbi nanam agye afiri wɔn nsam ɛde ama company ahodoɔ a ɔnom ɛbɛyɛ galamsey ɛwɔ ɔnom nsase so ɛno nti no wɔsrɛ mpanyinfoɔ sɛ wɔn mmerɛm na wɔmfa yie ɛnto yie ɔpem so tv ɔpem so radio yɛteyɛ no yaba Dumesia asase so bia a yɛka ho asɛm ya na baabi a gyina sesei ɛno ne baabi a na ɔmanfoɔ no ɛbɔ soboɔ sɛ nananom agye ɛde ama galamseyfoɔ sɛ ɔmo ɛmfa mmra mɛyɛ adwuma ama ɔma no aduane ɛbɛbɔ wɔnom ɛno nti ɛne aduru ha sɛ yɛba bɛhwɛ soboɔ no a wɔbɔ no nokorɛ bɛn na ɛwɔ mu mmusuakuo a wɔyɛ asase so adwuma no ɛne ɔmo bɛtwetwe nkɔmmɔ company nso a yɛse yɛde ahama wɔn sɛ ɔmo etu galamsey no ɔnom sɛ no bɛtwetwe nkɔmmɔ ansana nananom nso yakɔ ɔmo nkyɛn na ɔmo nso deɛ ɔmo biara no ɔnom akyerɛkyerɛ mu ama yɛhwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ na yɛate ase ɛno nti ɛna ɛne dɛ yɛduru Dumesia ɔfen so nananom nsase so sɛ yɛba bɛtietie mu na nokura wɔm biara no yɛde atodwa ama ɔbɛyɛ obiara ɛhunu nea ɛkɔ so ɛwɔ mpɔtam ha medin de Kwabena kyerɛ Martina de ɔpem so radio ɔpem so tv patwɛ wo din ɛne wo dibrɛ wɔ company no mede Dr. Christine Adubuku na me liaison officer at the company no. Okay. Chief Pacho, company no the same. The Stomite Quarry Company. Stomite. Okay. All right. Stomite. De adwuma pɔte ɛna mo bɛyɛ wɔ asase a gyina so yi. Yo, me da se asase deɛ yɛ bɛgye purposely sɛ yɛde bɛyɛ quarry adwuma. Wohwɛ sɛ asase si tie kɔ bi nka nkyɛw sɛ aboɔ nkwa na atwa so ahyia. Nti quarry operations ɛna yɛ ba bɛyɛ. Okay. Mahyɛ adwuma sɛ na mo nya nhyɛ aseɛ. Adwuma deɛ betima aka sɛ one way or the other na yɛahyɛ aseɛ kyerɛ sɛ ɔwɔ sɛ yɛtumi clear land no na aboɔ no gye ne ho yie. Ɛduru sɛ yɛpae a machines na ɛtumi allocate no mapa ne yie ama yɛn. Nti for now no ɛdua ne nneɛma bi asisi so biara no yɛyiyi afiri hɔ sɛ na ɛbɛyɛ asase no so ɛbɛda hɔ. Ɛne concession a yɛnsa kaeɛ no ɔwɔ sɛ yɛtumi yi ano nyinaa na yɛhu sɛ aha ɛne bia yɛyɛ so adwuma. Okay. Nti edi nkan no enye galamsey ne mum ɛyɛ aboɔ na mo bɛpae. Na galamsey deɛ ɔfen so ase galamsey dabi enye galamsey yɛbɛyɛ quarry operations. Yɛnhwɛ concession no kwan bɛn na mo fa so a mo nsa ɛka yɛ nkrataa bi wɔ ho ɛhyehyɛ no ne sɛn. In quarry operations no sɛ wohu sɛ ɛbuo bi apie baabi na individual wani gye ho ya company gye ho a wokɔ minerals commission no akɔ alert omo na omo de omo machines aba be site ahwɛ ayi na hwɛ sɛ obiara mfa ne nsanto so na sɛ obiara medi ho dwuma mmere bi atwa mu sɛ bi a obɛyɛ bibi wɔ hɔ a nti omo hwɛ bibi a omo sɛ bibi ayɛ kama na afei omo edo afa process mu nti ɛwɔ sɛ o de nkrataa ne o company name a wopɛ sɛ o de adwuma nyinaa de kɔ na afei omo gye utum na omo ma okwan ma utimi ɛyɛ adwuma sɛ nɛse na ɛfata. Okay. Sa na ma we nyina so yayɛ bi wɔ hɔ a yayɛ duru ba bi a yɛnwie bi wɔ hɔ so a yɛgusu a yɛyɛ kɔsɛwa. Okay. Nti mo first step ne sɛ mo bɛkɔ aban mu na makɔdi ho nkɔmmɔ no akyi no den na ɛtoa so. Nkɔmmɔ no akyi no fɛn sɛ minerals commission no bɛ alert ekurowura sɛ mpanimfoɔ bi aba ha ba bɛhu asase bi a ɔmpɛ sɛ ɔmbɛyɛ so quarry na ɔmpɛ sɛ ɔmbusa ho nsɛm nti ɔmbɛma yɛn ne nana abɛhyia nti yɛne official traditional council na abɛhyia nana nso koraa so ama ɔno ara ne surveyors aba bɛhwɛ asase no ano nyinaa ma ne nana atena ase nhyehyɛ a wɔhu biara yɛyɛ nana mfa sɛ yɛhia boɔ ba asase no ankasa so yɛ nana dea nti yɛfrɛ biribi surface right the surface right no yɛ nana dea nti sɛ yɛpɛ sɛ yɛnya boɔ na gye sɛ nana ma yɛ kwan ansa na yɛtumi apae boɔ no wɔm sɛ boɔ no yɛ aban dea na sɛ boɔ no nso si obi asase so sɛ wo ne nipa no a asase no yɛ ne dea no ɛtumi nya nkitahodie bi na mo yɛ nhyehyɛeɛ a ɛbɛboa ama ekuru na mo bɛyɛ mu adwuma no mo so anya ho mfasoɔ ansa na watumi abɛyɛ adwuma.
nti yɛmfa mfiri hɔ so far mo ne nananom bɛtena ase no nhyehyɛ no akɔsi sɛn wobɛtumi abɔ yɛ mu nkɔmmɔ kakra. Nhyehyɛ no deɛ yɛwie nhyehyɛ no ayɛ ho ayɛ ntutuo nyinaa wie a land yi mɛtumi aka sɛ per concession no yɛagye no bɛyɛ 30 years. The 30 years no it is subject to 5 years renewal. Every 5 years bi ne nananom bɛtena ase na yɛasa renew. Nti mfa sɛ on the long term no 30 years and on the short term no so no 5 years. Nti ɛno no nhyehyɛ bi a wohu bi a nananom nneɛma a wɔse yɛyɛ biaa yɛayɛ biribiaa wie. Ma yɛnhwɛ local content yɛ ana biribi sei ɛbɛkɔ so a adeɛ a ɔmanfoɔ no di akyire paa yɛ wɔn nso kyɛfa a ɛwɔ mu. Menim sɛ wo ne nananom kɔtena aseɛ no modi ho nkɔmmɔ ɛno no nhyehyɛ no ɛte sɛn ɛdeɛ na ɔmanfoɔ hwɛ anim afiri saa adwuma a moba bɛyɛ mu. Medase paa sɛ sɛnea woka yi local content yɛ very very important, what we call corporate social responsibility. Wode adwuma bi sei ba number one nipa a ɛwɔ kurom ha sei no mu fa he na ɔmbɛtumi ayɛ bi. Nti as part of the company's fence no adwuma a yɛyɛ no ɛyɛ adwene sɛ obiara adwuma no fa baabi a mmeranteɛ no maba wɔ ha ɔmbɛtumi ayɛ biara no yɛbɛyɛ kwan ato hɔ a ɛduru sɛ yɛyɛ a yɛbɛfa ɔmo ama ɔmo so abɛyɛ adwuma no bi. Wie no nso firi hɔ a mmoa ahodoɔ a wɔ sɛ yɛde boa kuro no sɛbi school ne hospital ne nneɛma bi a ɔmbɛhia company no mu a ma company no abɛtaa ɔmo akyi ama ɔmo atumi ayɛ biara no ɔwɔ sɛ yɛboa ma ɔmo yɛ because anyɛ biara na ɔmo na yɛba abɛtena ha. Company no workers a ɔno mu bɛyɛ adwuma no sɛ school a ɔmbɛkɔ school, hospital a ɔmbɛkɔ hospital. Adwuma a yɛbɛyɛ despite the fact sɛ yɛwɔ safer mechanisms no obi bɛtumi apira. Obi pra bɛ rush na kɔ hospital no ɔkɔ no so no sɛ hɔ no ɛnyɛ conducive a ɛde nsɛm bebree na bɛba. Nti ɛyɛ responsibility sɛ yɛaba ha no ɛnɛma biara community no bɛso mu a yɛfin sɛ ɛbɛboa no wɔ sɛ yɛtumi firi yɛpɛ mu na yɛboa wɔ mu. Yɛwie ne saa no menim sɛ moayɛ biribiara wie nkrataasɛm nyinaa di mu. Ɛyɛ den a nso amanfoɔ bi wɔ asase no so a moyɛ so adwuma ɔmo gyapadeɛ wɔ so ɛno ho nkitahodie no moawie akɔsi sɛn? Yɛda ase paa yɛkɔfa valuation company bi ne agric-foɔ ma mo value asase no nneɛma a ɛwɔ so nyinaa. Yɛbaa ha mu ahu sɛ all things being equal could see sɛ yɛde aburo kora atwaeɛ a atwa no bɛyɛ 3 or 4 months ago koraa. But yɛne nana kɔtena sɛ nana ɛyɛ sɛ anyɛ bianka yɛbɛsi mfuyɛ foforo mu anka obi bɛsa aba bɛdɔ ha sɛ yɛde wode aburo bi anaa biribi bi a bɛhyɛ fam. Ne sɛ nti no ɔbɛsrɛ yɛn no according to the valuation principles no aduane esi so edua esi so ɛne yɛ value ne etua ka kɔ land ne deɛ nana dea. Nti na ɛka sɛ ɛboɔ no yɛ aban dea asase yɛ nana dea. Nti yɛne nana ka asase ho asɛm wie anka yɛmfa biribiara ho biom na mmom nnɔbae na sisi soɔ no aban hyɛ yɛ sɛ wɔ sɛ yɛtua ka. Banana yɛ ne sɛ ne nananom ne wɔn mo so ɔka sɛ yɛnkɔtua kakra bi na ɔmo mfudeɛ wɔ so no na yɛnya ɔmo aka no a sɛbi obi ebesu agu ne yam. Nti ɔbɛsrɛ sɛ yɛde ɛkɔ a yɛnhwɛ pɛ acreage no obi asase wɔ mu bia yɛmfa ne sɛ ɔmo aduadua nneɛma wɔ so na yɛma a certain rate a ɔmo so gye a ɔmo so kɔma ɛbɛtɔ ɔmo yam. Nti ɔmo bɛyɛ evaluation ɔmo yɛ ne sɛ per land per acre no ɛho sika ɛyɛ sei ɛna obi a nso n'adeɛ si so no so per the type of crop no so no more value ni nyinaa ama yɛtua obiara de ama no. Yɛtua obiara de ama no sɛ meka sɛ. Nti no no na man bibisa sɛ ɛne ɛkɔbaa no sɛn na ebinom ɛtumi ne nsɛntwerɛfoɔ akasa a ɔnom ɛbɔ soboɔ sɛ ɔmo nsa nka compensation na ɛyɛ sɛ mode ma ɔmo ɛde ne ho nkorɔ no ba anaa motua bi ɛna bi deɛ nso aka mu anaa? I think sɛ da mbɛtua yi no I was present me baby. Yɛ make sure sɛ bɛtua obiara sika ama no. Now there was one woman bi ɔno na yɛn yɛte sɛ
ɔno afɛkyerɛ akɔfa another valuation officer ama abɛ value ɔno ne land no nti ɔbaeɛ no ɔsɛ compensation na yɛpɛ sɛ yɛde ma no no ɛnyɛ ade ɔbɛgye nti yɛma no nato nsa frɛ no ɛne yɛdi nkɔmmɔ hwɛ a I think sɛ of all the ɔno koraa na nem sɛ ne sika so virtually na adeɛ bi akora nso so ni n'asase no so but be that is may no yɛyɛ adwene sɛ ɔwɔ sɛ humanitarian na yi kakra bɛ mu nti ɔno koraa ne nipa a na mefa sɛ ɛpɔ kakra wɔ ho a megye sɛ woahemfie a yɛka ho asɛm asɛ bi yɛnwieɛ nti for somebody to say sɛ yɛntua ne kaa na yɛwi saa deɛ nte saa obiaa sɛbia ho sɛbia so ɔwɔ asase yi so ha deɛ ɛtua ne ka wɔn nsɛm a ɛtwa to na yɛmfa wo nsi deɛ mɛka kyerɛ dumasua ne ɔfɛnsoman ne sɛ sɛbe ɛyɛ ɔdoma kɔma gyapadeɛ na bɛpie na gyapadeɛ so de bɛpie a nimdeɛ ne sika ne yɛde tu sɛbe company ba ha no ne deɛ ne sɛ ɛboɔ no ɛwɔ ha no ɛna ɔpɛ sɛ ɔbɛpae na ɔfɛnsoman nso ɛbɛnya quarry hub wokɔboɔ ho wohwɛ ɛboɔ ho enclave no a wotumi sɛ sɛbe ne mmeranteɛ ne mmabaawa nyinaa sɛbe obiara ɛho bɔ no so ho kakra because of ɛboɔ no ɛwɔ hɔ no ɔmo yɛ adwuma direct wɔn because of boɔ no nti ɔmo twi tracks ɔmo a sɛbe ɔmo edimate ɔmo nso ɔmo tɔn boɔ no ɔtɔ boɔ no tɔn ne nyinaa ka ho bi ɛma sika ba nipa bɔtɔ nti sɛ agyapadeɛ kɛseɛ sɛ yɛba ha yɛbɛsrɛ offensive man sɛ ɔmo nyɛ na baaba na ɛmɛtena ha sɛnɛ bɛyɛ a bɛma mmeranteɛ no mmabaawa a sɛdeɛ nenam nsansa no a yɛnyɛ adwuma anyɛ no wɔn nso bɛtumi anya adwuma ayɛ ɔmo tɔn ɔmo tɔ ɔmo mpɛ sɛ ɔmo yɛ contractors nyinaa no ɛbɔ owia ba ha no ɛde sika ɛne yiedie ɛna ɛde brɛ ɔman no mahu sɛ nkrataa bi ɛkura wo na yɛpɛ sɛ yɛhwɛ nkrataa korɔ no ɛne baabi ɛfiri sɛnea ɛbɛyɛ a at least yɛahwɛfoɔ ɛbɛtumi adi ho adanseɛ sɛ ampa sɛbi deɛ ɛka no ɛnyɛ rodowurada sɛm biara nti no weyɛ draft contractor ɛyɛ surface right na nakuta sɛ n'asase ni no yɛn ne no ɛkɔ into agreement for that 30 years na mɛka ho asɛm no nti sei na ɛyi no mfa sɛ sei na tie nti weyɛ draft weyɛ draft a yɛayɛ ho hyehyɛ nyinaa sɛbi yɛansensa ne saa kwa ɛsɛ ɔsansa fa adeɛ ɔde kyerɛ ɛna pete mu asase so sɛbi yɛmfa no kwa ɛdɛn a dwumasoa ɔsɛ ɔmo nso nya biribi kakra ɛde di adanseɛ sɛ company bi bɛpie ha de bɛpie ha no adeɛ a yɛn nso yɛnya firi mu nie nti nhyehyɛeɛ ne nneɛma a wɔhu biara no ɛm sɛ atoto biribiara wie mpakyɛ wodi no bi mede Dr. Christian Edupuku mena meyɛ liaison officer de ma company medase dɔk nti yɛne adwumakuo no mpanyimfoɔ baako akasa awie yɛnhwɛ nananom a ɔwɔ asase so anaasɛ asase hyɛ wɔ nsa dumasua nananom nkonnwasofoɔ nana wadaroma mema wakɔ aba wodin yɛfrɛ me Nana Antwibu Asiako dumasua gyase nana wadaroma yɛnhwɛ ne abai wogyina kuro no ne nananom anam dumasua nananom mpanyimfoɔ anam ɛdɛn nhyehyɛeɛ na akɔ soɔ dɛn na wobɛtumi aka kyerɛ fa deɛ ɛkɔ so yɛn meda ase ɛne akwanya a wode ama me berɛ kakra ni ɛna ɔfenso maahene ɛfrɛ dumasua nkonnwasofoɔ ɛsɛ contractor bi akɔ aban mu akɔgye krataa aba sɛ ɔde ɔmo bɛyɛ kware ɛwɔ asase dumasua asase a yɛgyina so yi so nti ɔhene no hyɛ yɛ sɛ yɛmɛhunu asasefoɔ no na yɛnya announcement na obi a wasase wɔ ha biara no bra na deɛ ɛsɛ fata no ɔmo ne ɔmo nka nti ɛma ɔfra agrekefoɔ ma ɔmo bɛhwɛ obiara ɛne n'asase ampa yɛyɛ announcement no ma kuroma no a wɔn nsase wɔ ha no deɛ ɔmo bɛhyia yɛn ɛma yɛtwerɛ obiara din agye na ID card nti agrekefoɔ no so bɛsɔve a baabiara yɛ obiara deɛ ɛfa coordinate ɛhwɛ asase no kɛseɛ ɛne adeɛ a ɛwɔ so
ama ɔmo hwɛ ho ma deɛ ɛsɛ fata no ɔmo afrɛ obiara de ama no na nnipa no mu bi ɛna afa akyire a ɔmo akɔyɛ saa press conference no ɔmo kora ɔmo yɛ press conference no ɔmo mfiri Dumasua ha nhunu Dumasua bi a ɔka ho a ɔbɛyɛ baabi a yɛgyina so yɛ Dumasua asase a ɛno nti ɔmo kɔbɔ ɔfenso manhene soboɔ sɛ ɔde asase akɔma obi sɛ ɔnyɛ galamsey asase a yɛgyina so yi modi adanseɛ sɛ mobaeɛ mohu sɛ aha nyinaa yɛ abotan nko a baabi ani ha ɛyɛ nsuo mu mpo na waka sɛ obi tu galamsey anaasɛ sei ɛwɔ ha nti ɛyɛ nipabɔnefoɔ bi anaa wɔn a wɔn mpɛ kuro yi yie wɔn mpɛ Dumasua yie a wɔn mpɛ sɛ Dumasua bɛkɔ so ɛna wɔn hyɛ akyire a wɔn akɔfa nsɛntwerɛfoɔ binom a wɔn nso wɔn nim deɛ wɔsɛ wɔn yɛ a wɔn anka hwee a anaasɛ wɔn abubusa nkonnwasofoɔ ɛwɔ Dumasua anaa wɔn ankɔfe nso ankɔbusa yɛwura sɛ bi a sei na yɛateɛ a wɔn de akɔto dwa sɛ yɛwura de asase ama obinom sɛ wɔn nyɛ galamsey ɛnyɛ saa na ɛteɛ yɛn nkonnwasofoɔ a yɛwɔ Dumasua deɛ yɛn nyinaa yɛdi akyire ɛhwɛ sɛ obiara nsa bɛka deɛ ɛwɔ sɛ ne nsa ka a ɔdɔ ha didie wohwɛ asase a wodua hwɛ ɛnyɛ yie ɛyɛ aburo bi a esisi so a ɛnyɛ ɛnkɔ baabi a nso ɛyɛ n'asase ɛyɛ deɛ kora ewura kora wobɛtwa afiri so nti kɔntrata no so hwɛ ɛma agrekefoɔ no hwɛ deɛ sɛ ɛfata a ɛwɔ sɛ yɛde ma obiara ma yɛbɛhyia ha a yɛwɔ ho mfonyini nyinaa wɔ hɔ wɔn a san signature wɔn a mutimuyɛ deɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ fa ho biara no yɛyɛ fa ho a Dumasua kuroma no a wɔn nsase no deɛ obiara nsa aka ne kyɛfa ɛnɛ mene wo ɛwie yɛnhwɛ wo kuro yi adwuma kɛseɛ sei a ɛreba ha mo kyɛfa a ɛwom sɛ kuro ɛne deɛ wɔka kyerɛ wo manfoɔ sɛ wɔn ntaa akyire na ɛnyɛ yi na ɛyɛ yi a ɛyɛ ma kuro no nyinaa den na wɔka kyerɛ wɔ ho deɛ mɛka kyerɛ kuro yi nyinaa sɛ Dumasuafoɔ yɛn nyinaa yɛmfa akoma koro na yɛnso adwuma wie mu na ɛmmra na adwuma no tu mpɔn a kuroma mmeranteɛ ne mmɛbaa a nenam kuro no mu a yɛnyɛ adwuma no obiara bɛnya bi ayɛ seesei ɛba wie na kaa ɛfa anwea ne ayi ɛtwe anwea ma yɛsisi adan mu nyinaa no obiara adwuma na ɛbɛkɔ soro adwuma no sika no ɛmɛgu baakofoɔ bɛtom ɛbɛkɔ ama obi biara nti yɛn nyinaa yɛmfa akoma koro na yɛmfa nsom na adwuma no ɛntu mpɔn nananom bi nso wɔ ha a wɔn nso koraa no binom nsase wɔ ha a wɔn nso so sɛbi wɔdɔ so edidie deɛ aba yi wɔnom nso nhyehyɛ no sɛdeɛ yɛdi kan ateɛ free contract company no hɔ ɛne nana agya ase hɔ no deɛ na wɔn nso ɛka fa hɔ nana mpatwa wodin yɛfrɛ me nana ahobraseɛ awia dukyi ɛna Dumasua ahene efiri mu no me na mehwɛ akyire sɛ Dumasua ahene okay mate sɛ wɔn nso asase wɔ ha bi ɛyɛ nokorɛ masase wɔ ha na ɛberɛ a wɔn baeɛ a wɔn bɛsii mi so wɔn ne mbɛhwɛ asase no yɛkɔbɔɔ yɛwura amanneɛ sansa afei nso asase menya me dea yɛwura na otumfoɔ de asase no ahyɛ ne nsa yɛ a wɔhwɛ baabi a ɛfiri nkaw kɔpem akoma da afrantwo yɛ nyinaa yɛ yɛwura na afei nso hene na asase nti so far ɛhyɛ bɛn na company yi ɛne mo a mo asase wɔ ha a modɔ ha didi no ɛhyɛ bɛn na ɔmo ayɛ na compensation bi abɛm ama mo anaa yo meda ase biribi akɔ so yɛ a mpanimfoɔ no bɛwɔ wɔn abɛfrɛ yɛn ɛne yɛdi nkitaho bebree yɛ a mea masase madua nnua ɛwɔ hɔ na ɛhɔ no wɔn kyerɛ me sɛ ɛhɔ no yɛ buffer zone yɛ a hɔ no koraa no sika wɔn de maa me no meekɔdi ne kwa ɛsiane sɛ hɔ no da wɔn bɛblast no menkɔ hɔ nkɔyɛ adwuma meti announcement sɛ gigim bi ɛba a ɛwɔ sɛ metena fie na medi sika no a wɔn de maa me no nti me deɛ ne deɛ ɛyɛ buffer zone yɛ nsase no bebree koraa no me nua panyin baako deɛ wɔ ase ha ɔno nso so deɛ ɛyɛ buffer zone yɛ a wɛntwa biribiara nto ngu nneɛma a ɛwɔ so no nyinaa no yɛkɔ so ayɛ adwuma na mmom baabi a wɔn bɛdwa boɔ na nkasa no na obiara ntumi mɛyɛ adwuma wɔ hɔ na mmom nsase na aka wɔ aseɛ hɔ no deɛ obiara bɛtumi ayɛ n'adwuma nti ɛyɛ wɔn kwan na wɔn no akɔ saa ahyehyɛeɛ no ana obi biara or fall within the concession no saa ahyehyɛeɛ ebi akɔ ama no nokorɛ mekasa no me sɛ baabi a yɛgyina yɛ boɔ no paa deɛ saa nhyehyɛeɛ no deɛ wɔn nka ho
na mmom mo wɔ baabi a hɔ no yɛ bafa no a yɛde yɛbɛtumi ayɛ adwuma nti ɛno deɛ yɛduadua nneɛma kooko wɔ hɔ mɛ wɔ hɔ nnua soso wɔ hɔ yɛyɛ afuo wɔ hɔ a kyerɛ sɛ ɛduru sɛ ɔmo bɛ blast a yɛnkɔyɛ adwuma na mmom ɔmo blast wie adeɛ kye a yɛtumi kɔto adwuma so ɛyɛ nti den na wɔka kyerɛ wo nuanom a ɔmo nyinaa ɛwɔ fall within saa concession wei yɛfa deɛ kɔ so meda ase ewiase yɛnka asɛm nkɔ baabi a yɛpɛ ɛberɛ a ɔmo bɛtwaeɛ no ɔmo abɛyɛ kware no bi wɔ ha yɛ a ɔmo ɛno na ɔmo de yɛɛ takima akwa yi nti hɔ na ɔmo kɔtwa de ba a afidie so sɛ obiara nhwɛ sɛ nananom ɛretu galamsey wɔ ha ɛnyɛ galamsey yɛ afei nso akyiwadeɛ yɛkyiri kora kɔkɔkɔkɔ wobɔ galamsey asase so kyerɛ yɛ a na ato ani berɛ ɛsiane sɛ nana wiafe akɛntɛ ɔtɔ so mmiɛnsa ɔkaa sɛ ɔnhia wei bi wɔ ha ɛna nana dwamena akɛntɛ ɔtɔ so mmienu mewɔ hɔ berɛ bi na nkurɔfoɔ bi di krataa baa sɛ aban ama wɔ mu krataa sɛ wɔn tumi bɛtu agodie wɔ ha krataa no kɔduru nana fɛn so yɛn no ɔtoto twene wɔ sɛ wɔmpɛ saa adeɛ no wɔ ha ɛsiane sɛ fɛn so yɛ ase yɛtu galamsey a Kumase kora ɔmo nya nsuo no nti mɛsrɛ adwuma yi ɛhɛ aseɛ sɛ ɛbɛ nkurɔfoɔ aba me hɔ sɛ yɛsɛ me koraa na metwerɛ din nso mentwerɛ din obiara pɛ adwuma no bi ayɛ ɛnnɛ dua koraa mekasa yi nkurɔfoɔ frɛfrɛ me yɛ a ɔmo pɛ dwumadie no bi ayɛ nti mɛsrɛ wɔ mu obiara nka na koma nto ne yam ɔmo ama sɛ ɔmo bɛtu galamsey yɛ koraa nka yɛmpene ɔmo ama sɛ ɔmo bɛsɛ yɛ nsuo ɛyɛ kware ɛsiane sɛ ha no ɔɔpa abo a wonya bi gye sɛ Kumase na monhwɛ sɛ Kumase a wokɔtɔ buo yi sɛ aha bi ba ha deɛ wɔbɛtɔ no mmienu wɔ Kumase no wobɛtumi atɔ no mmiɛnsa wɔ ha nti mɛsrɛ sɛ obiara nka na koma nto ne yam ne yɛyɛ ne yɛ yɛpɛ de papa ade ama kuro no yɛmpɛ sɛ yɛbɛsɛe kuro no nti yɛsrɛ obiara nka na koma nto ne yam na ade papa na ɛba anyimfoɔ yi nso yɛ akuafoɔ ɛwɔ mpɔtam ha a ɔmo nso so nsase ɛwɔ saa concession no mu nanam memomakɔ aba na biribiara bɛkɔ deɛ bia bɔkɔ wadaroma wo na wogyina wo nuanom anan mu akasa wo din yɛfrɛ me Osei Kofi ya me dwumasu ade hyie mbɛyɛ mmerɛ kakra no na ɛti announcement sɛ ɛboɔ no a wodɔ boɔ no so bi abra ampa yɛ bae ma aban bɛsusui agrikfoɔ no bɛsusu asase no nyinaa ɛkakra wɔ mu ɔmo de maa yɛn bankye medɔ bankye wɔ so nyina ɔmo susu bankye no tua meka a kaprɛ koraa nkam ɛno koraa akyi no ɔmo sɛ nnuru sɛ yɛtu a ɛboɔ no a bɛtumi tumi bankye ɛdi nti metumi sɛ ɛyɛ ade pa ɛma kuro no sane sɛ ɛyɛ a ɔmo bɛtuo no bɛma adwuma aba kuro yi mu nti me bankye no koraa metu ɛnyɛ meyɛ sɛ adwuma yɛbɛbaa no ebi akɔkora meba bi bɛnya bi ayɛ ama me so mɛtu mpɔn kuro nso atu mpɔn nti adeɛ ɛba no obi ka sɛ yɛ galamsey a nananom wɔn boa yɛ aboɔ no mbɛdwa wɔn bɛtu aboɔ na ɛfiri so ɛba saa so a yɛne afei ne yɛbɔ yɛbrɛ yi bi ne nyame ayɛ adom ne yɛ so yɛbɛtɔ boɔ no a ɛbɛba fam ama yɛn nti nhyehyɛ a wɔn ahyehyɛ no ɛbɛboa kuro no nyinaa ama yɛ so anya so mfasoɔ nti galamsey deɛ ɛnya no korɛ sɛ wɔn bɛtu galamsey bi a Akwasi Joseph na asase wɔ ha na yɛne yɛwɔ bafa sɛdeɛ wɔn ka kyerɛ yɛn no yɛ ate sɛ bafa no ɛda wɔn bɛdwa boɔ no wɔn bɛyɛ announcement na wɔ a wafu wɔ saa bafa no mu no bi kɔ asɛ woba nti yɛne yɛn no baeɛ wɔ asase no so nti wɔn pɛ biribi kakra yɛ dɛ ɛde maa yɛn ɛna wɔn ayɛ aso to sɛ nyame boa no sɛ adwuma no kɔ so na sɛ bi a ɛte announcement a ɛda no ne kɔ asɛ ɔbɛn fuo mu nti yɛne wɔn akasa ama wɔn nso so agye atum yɛ ate sɛ ɛtumi ba yɛ asase so bɛyɛ dɛ ɛbɛyɛ adwuma wɔ abrɛ no abrɛ nyinaa nti sɛ ɛba sɛ boɔ no ba so no mu dwa a ɛte ɛne announcement bi a ɛda no deɛ ne kɔ asɛ ɔba saa bea no nti wɔn ne yɛ akasa deɛ na wɔka kyerɛ wo nuanom a akuafoɔ a mo nso nsase wɔ ha deɛ na wɔka kyerɛ kurom deɛ meka no sɛ sɛdeɛ yɛka no ade no mpanimfoɔ no abɛhwɛ ɛne yɛaka ho asɛm nti seesei sɛdeɛ akɔ akɔyɛ no obiara nya ne kakra wayɛ so wayɛ dɛ wanya ɛti sɛ biribi wɔ hɔ no sɛ ɛbɛ kurom a moma yɛnye na yɛgye no sɛ akyire no mpanimfoɔ no fii sɛ mu wɔ nsuo bi ɛde bɛma yɛ anom a wɔn bɛtumi de ama yɛn adwuma no so ba a mmeranteɛ no mɛbaa bɛnya adwuma wɔ kurom ha obi si dan obi yɛ biribi town rose koraa wɔn bɛtumi de aboa yɛn sɛ bi a yɛpɛ aboɔ ayɛ kwan a napo no mu ne ɛkwan keka ɛka ho nti ɛba ɛyɛ agyapadeɛ ma kuro no sɛ bɛyɛ kuro no bɛyɛ dɛ ɛbɛtu mpɔn nti wɔn mu nya ho abotire na deɛ ɛba no yɛmfa akoma pa nyɛ dɛ ɛnyɛ na nneɛma nyinaa ɛnyɛ yie ɛba no saa abɔfoma nso so ɛbɛfa no ntoma pɛɛfra meda mo ase